Opemsuo TV ahwefo aha eye manhia kotokofie enne eye Awukudae toso nsia ewo afi mu Awukudae bia yewura krobia sante kotokohene otumfo se etwa babi otenase emma nananom ebechia no emma no adetoche sede Awukudae bia ekro no saa nene nso ebekọ enti yekọ ne empanimfo a aba ebema ohene adetoche no akasa yene omatwetwe nkomo midin de kwame awuanimfo Opemsuo TV manhia ahemfie ene me na mebedi animu ene omanfo atwetwe nkomo yi katachi wadaro mebru Opemsuo TV so ni yema wade toche na waka se adento yi wadama da ho adi kakrama ye wudin de sen ne de ne de waba fie ha ne de yo medin de osai kwame ampoma na ene me wo ha me ne menuanom ene ekuo efo ye ba se nana Opemsuo ade kese yi ena ye ebeboa ma ya somo no na ya ye eho yi na afesoso no konfanoche yi no soso no ye yi ho adi na mwa bia ho bia no so ye se atumi di aboa ye da se ene ye mo kwa ba ye samu ade tochi biu ade ntoyi ma na ade ntoyi ma osantehene acheame enso ye ne opani so bekasa okatachi wadaro mebru ye mo kwa baba Opemsuo TV so Mejoso. Bacho wudin de say na uduma be na wudi de na de oba ha ne. Medin de kodwasedo, atasedo. Okay. Na ye wo akwatum itri. Ene yake ho bom se asante mama. Nti ye horo na yaba akwama ese ya school for no do agase dia odoma me kwai. Ti ba ye na yatese na na edi ade sei. Ena mputudwuma a wo ye no. Sabe. Hospital ono sa ya Friday no so yale enti se na nase obesesi a na wo se eboa emo sesi enti ebeda ho de yekufo na afi yakobom so amane ye ba so mututu kakra ma ye de ba na ye di amo otufo na afi ekoni de asatman podnoni itri yekoni de no to boni bia ni tebeta na ye mama kwa aba ye mamo ade toche ade ntoye mam menu aba fefe oda mebru so ye mo akwa baby mejoso ebru na odin de sen midin de nana kran madam pon yo da ho di kakrama ye oba fefe we de eye menu aba ma ata asedu ana omo Italy ti imprem bia no se koba se omo koye donation omo na omo ma me ekokoye iti ne na che se otumfo nana o se tutu abebio Opemsuo bema kokodufo o se asantema Opemsuo siesi na wanya baabia se Opemsuo siesi yenia baabia ye yare a ye beko eye konfo anoche eno nti menua mema mo aka ye ho abomu se omo beba aba abeboa nti ye baaya na ye nante se eno no ye mo akwa abanso eba manhia kotokofia ha ye wo nyankopon asempakafo bebre so a wo mo ewo ha ye ne binim so betwetwe nkomo baako osofo wadaro mebru ye ma wade toche ade fefe yo no waje so ade ntoyi ye da se wadaro mebru din de sen na woni hwan pacho medin de Reverend Joseph Ajeboache Asante Presbytery Presbyterian Church of Ghana a Communication and Social Relation Director ene Awukudae die ne de woni wunuan ma asofo abahai pacho meka kakra na mahande over there ama ene dai jumadi ade be pie ha no ye National Church Choir Union yo mo national conference na asante man mu na be pie afi a mo tek to mo bedru ha na wo se omoba eba be chia yerua enti me papa me bedi na de se director no ono na ti me be nkon so ha tech district minister ena me papa odami asare Reverend Ernest odami asare ena papa a Japan ono so ye nya so district minister church choir Asante Presbytery chaplain no the national church choir president wa ti ono so ebeto so amame National Church Choir President before Monchia no ye me de pa ne nenye so no eye sempu presby say
asumdue enka asumdue enka na wo so waje so se enka wo so ene asumdue enka ene ade enka wo so na ade so nto mu yeda se waka ne ye po se ade so ntojo kakra be na beka kire de wo beka ato de wunu ya kan ye no so yo me da se ne so fo kan ye no ye National Choirs Union I President Church of Ghana na afi bia ye hia enti afi ye de toso aduesia ensia Kumase na eba ni ye be no Great Hall KNUST enti yaba santemam ni sako KNUST de na twa se ye ba be chia Opemsuo enti de ntia ye wo ha no ye bedi ha enenan enwum to e de openwum ti a na oba Great Hall efiada memrenda ekosi ne kwasiada eso ifrigana mam ha nyina na yaba mpo ebi free North America Europe na Australia omo nyina be kan ye ho na ye disafi ahye nyankopon anumonyam yenim se ye wura kotoko hene ne ni jejom to ho pa afi bia yesimu a eda edikan no presby asore na mo ne kotoko hene be som anigye bai na asafo no manya se afi ahyase kotoko hene makwan se mo na mo ne meso mo ntodwom na mo mpaye na nyame nhira wode ama no enye kese eda se no kre Asante Presbytery afi bia yeba eno kire twaka eda asafo no ene amamre eho Presby asafo no ntoto amamre ase enti uba asori bia mu yoba bia hemfo etena ne ahema etena die shafi na se a ne yaba ne abechia Opemsuo no ono so agi yawa wa tu yabɔ mpaye atonwom eye awurade aye se afe no ebeye asomdwie yefiti anse yeguso menyini se asafo no bejaida eno nti yeguso ye hu se Opemsuo so openwom ye ba ye boaboa ye ho kwafo ne di animu a ye ba da bia ye to enwom no na we de ye ba de yamfa nwom tofo no ye nyina ama eno so de timi to a ebia ne ya ama ye kwan mpo ma ye kwan betimi ato kakra ye da se papa ye da se ye mo de toche ye be sai afro so ho na ya ba ye chi ebio se de Presby asafo no empanyifo e wa ha no Opemsuo TV ahwefo ye da so e wa ha ye papa Dr. Ofori Sapon ono so wa ha oye santini a ontoto na sante semo ase kra ye ka Ghana asante ade hia one many pebia sebia owura Ofori Sapon ni nua Kwame despite sebia buru wi omu free mu a enye yie enne Awukudae wa baha na nante se ne sei okatachie asante ma be ma ye ma wade toche ade ma wa ha so ye da se mu enne Awukudae wonante se ye wa ha ne sei enne ya ba fie ya ba bena na fie ye se ye ba de ba be so enu echi no ye obi be a friend the Jobs and Wealth Expo na last year no ye o Accra afi ye be se be o Ghana ye be se be o Kumasi more or less na se ba be o Kumasi la se ba e nana asase so ye ba e nana fi there was ye ba ene dey Awukudae dey be stre kwan free de ho enu anti ne ba ye and do above to be in chair free German embassy the deputy German ambassador Kraka ho and the woman sponsor sa Wealth and Job Expo no for this year e dey ba be stre kwan free na ho ye papa otufo na o my kwan wi a anset bi aba be yes program no ha the month of October ya fe dey ba be stre kwan ni nya ma ye kwan ntimbe se be ka ho nsem pii. Okay, ye da se papa doctor ye be koso na ye ne abrofo ni bia kasa Germany for no hwan na obetumi ne aka abrofo kakra ne ya bɔ ne tofa na ye wie ewa ha ye da so ewo menhia kotokofie ha yes ha. Good afternoon, sir. Good afternoon. Please kindly introduce yourself to us. Yes, sure. My name is Dirk Assmann. I'm the country director for GIZ in Ghana. GIZ is a German technical corporation. Okay, what's your mission here today? Well, in a couple of weeks, on October 16, 17, there will be the Career and Migration Fair. And we are organizing it together with
local partners on behalf of the German government, the European Union, together with the Ministry of Employment and private partners here from the Wealth and Job Career. And here we're going to present it to the Asante Hene to ask for his approval and his grace. Good luck. Thank you very much. Abusafo yedaso ewo menshia kotokofie ha. Aha. Yedaso former IGP ewa ha. Akane prosi sahene ya na ohwe omayi prosi adwuma ensem so. Ye ka one a ebehwe prosi adwuma so a oman no asomdwe gina ho a ye papa ka ho. Be menyansafo wadaru mebu Opemsuo TV suni ya mwakwa aba eba menhia kotokofi. Yeah, eja. Ya mwade touching so. That's it. Wadaru mebu ye pese wa woda wo ho adi ma ye tiefo hu sampa wo ne wo kase wadaru ma. Said you no. Friend me David Asante Apietu. Emre bi atwam no na me Inspector General of Police. Wadaru mebu ene Awukudae die na de wa ba ha. Yo. Me nkofo me no na me German for ne Ghana for ye nyina ne abom say ye ba be hwe be ne aba be som asanteman tine ye da se papa woyi obi a waye bamboni pin wo se de kotoko hena kyekere na asanteman ene ni mpuntuo ne na somdwe nsem abra bia wo ka e de na wo obeka to so ye meka say otufo ya de ni anamon bia watu omemu bia boa amasumdwe abaye man enya santeman ko a na momoman Ghana enyina yeda se owura Asante Apietu kane IGP ena yene no akasai yeda so o menhia kotokofia ha na yeda so ewa ha niema ekoso ene ade touching anase ene Awukudae yedi mu amanebo mamwo midin de kwame ewua nimfo yene asukufo ni bi so betwetwe nkomo yo ye besha se afri ha na afa ye de akwa akire ye hu se ebinum anim aye sere kama pa enti yene achechefo ni beka sansa na yakọ asukufo no ho madam bacho wadaru mebru aha menu ya bai mama me bacho ye mo akwa baba Opemsuo TV so ya enia ene ede na de waba hai ene ye ba se ye bechia nana okay na ya dia mama na de okay abetu nanim na udin de sen ye frɛ me Mabel Opon what subject mpacho me assistant academic. Oh wow wo ye wo bai ye wura enwumasua asem we dana koma so a oboa enwumasua titu nipa enibi afutuo be na wo de be ma wo mo manya kwanya wo manya ohene scholarship nibi Afutuo amebe mo mo ni se omonyere wo mo ho na akwanya wo manya no wo mo emfanye adwuma yie se ne ebe ya emwa ye de ammo mo no enkonko ye kwa na emum so be ba mfaso na afoforo so a enya me emunu so no wo manya ho anigye e de apebi abeye ama wo man no so etumpo yaba me yedase muguso ehweye ewo Opemsuo TV so menhia kotokofia ha said yeguso a yetwetwe nkomo no empanimfo animdifo enwuma ahodo mu akandifo dodo na ba menhia kotokofia na Awukudae obema yewura kotokohene na chiame ada etoche oba udin de sen udin de Rosemary me pa cho uko school eh Kumasi Girls Senior High School ujina sen the SHS2 okay oye course then science ede na de waba ha na awie yi ai enije be na wanya bra waba koto me usa wo ho popo kakra hemfi ha na waba no ai enije be na wanya se wabetena ha na nne wode wani be hwede be koso a wode wani be hu otumfo oh me ba ha me hu mpanimfo bebre no so ma me nije pa amu wani gie and then my first time mama ba ha se da se papa memra ewre ya o hye
space what to us na ne ka me nua bamba cho din de sen Scholastica Texan. Within the mean to me more I abrofudin ko ya mo akwaba e da se oye course ben General Arts. okay uduru manhia kotokofia ha na nigye be pa na wunyaaye se ne wodi wani bi hu otumfo Mini Japan say maba menhia. Okay. Me ba hada ba mini Japan say and metimi aba ha se. Okay. Ye da se papa ye da se ye be koso ne binom so akasa mame wodi ne sen Daniel Sejebwedi. Also your course ben General Arts. wow oba ha na de na wahunu wa himfia ha de na wasu afiri ha Ba ma ho bebre ma ho ayemfo so bebre mani ati so se madru ha no se. okay ye wo unuanom bebre omonya akwanya omonya otumfo education fund mu emfaso ye wo maya bebre te se wo a se bebru omonso eco school wo afutuo bi ade be ma omo ana Emeka chom so omyo mu nsia de se be ya fund na otumfo de mom ne so be mfaso ama mine that ye da se papa ye ni school ni awie ye be koso